eno no okofa na owuram san okay no okukum woko na boa no me papa tete ne saa me papa tete boa ne saa wonya boa no ene woto ne tuo bia so a obe trazy na namo so saa enso bo hu se brother so won so onto aboa no okay saa eja satam so na me papa kom me papa na waben mpelifo de ne yeso ma bi papa de no waben o ono hwe bosom ni okro obe hwe o papa de no waben nti otete aboa no a ena okọ dua onyina adukrum onyina kese pa adukrum ena okọ hu se dudo bi taya wam esi ho okay nti ohun sa ade no ena ohun se eyaboa no na dura nti otu ni tu a ho ne bia okodware eyi bai abobano ni bibia free no na papa epeja aduro no efiri ho opeja aye no na boson foforo saa wo ya wam esi ya wakese no ase enye de wa ampeja no din so no aduro no mkosi baabi no teta aboa na nti obo aboa ni tuo no nse of sanka bi obedi aboa na namoso wani na namoso no sa akonwan ekosi nti okoduru dua na se ho no hu se afi aboa na bo krakrakra obo mpempen ohwehwe na aduro no aboa no na me ka kire upe media wotena so ka asem obati sunsun mu asem ade ahinta obati a eno ane so nipa tv dia ka bia disabolish metabasi brafo yedabase disabolish eneni jesro kwaba nananom som na afi no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afi nso yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beje nchiremu yebetwa pimpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo okro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwa epri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi nkomo ubetimi afre yebeba ne na aba bede hu nkomo so nipa TV5 ena mwanigu so a mo hwe dem sedudo na afena nata mo betwocho gu comment section da be na nata beba da be na nata beba ye de ose ayoyo ena yatwe epina na ata ye ne ba betwoche nkomo e de afa gina ye ho ye setete no na ye nanano mo kwaji gina ye e de bafie na mo de bafie na e be babusua no ho ban ehe na ye omo de hye si ye ni fie yi Kristosumu nti no bebre na so se omo ato agu omahye no aye wo sofo ana oba betutu saa abosom no hye no ene ade ye bebusa se yetu bosom no anase ye hye bosom no frifie ho a echese bosom no frifie ho anase ginaye ne eboye ho ban na frifie ho anana ginaye no eye bosom ne kwaje beboye ho ban anase eye ade foforo ena ye friend ginaye anatete no ye nanano moje ede bafie kame ho e ne ma nanata akwaba ye ne no entwetwe enkomo nana ya che nana mpachane de meme felio na ene de yeni abre dina ye da so yetugu yesi do sofu faja nkotum ni ade sisi e koso ntama nana ma bosom nyina yele mani able pa nana we de ansa ne be hyase no bia wadofo abache o ma chia mo na yedoko wacha be chia na abas be chia nto nyina brempon pia o sita je tiase pia be chia crunchy Nichera na kudi omodoso nti na bontofa wuchia wadofo chia madofo nyina pia nana we de wadaroma ye kasa gina ya obetimi a chirem kaka bacha se ye kasa gina ya yesi okoji gina ya ya nenye gina ya na okoji o okay je mabenwu kaka ne se ya santima mu hade minim efie abosumuni sa bacha efie bia efie abosua bia esono entono ena esono ebusua no entono ebusua ni nyina ba pe ba won se yeyi ebusua ni firi ho a abusua ntimi nje abusua nsinche mfa nton so nsinche sa se o fre abusua ni mu nko ades enton eno ana obo okay make us
mega se bia me ata menu ba ata menu kwaji gina ya na se eyi bi be she fi wo de kwaja de dia eno no ye different achon sa santefo dia na edi na de enokre bachon enti o ka de acha o kan ba enafam ti so o ka ba enafam dia sa abusua no ene nton na bone ejina ya de kro okay bachon okay ene be fane sa because minim say bia se me na de kwabena menu a ebia kwabena menu tama no otia sana na setete no bia ko ba bi no kwaji bia bibi ba fi se ne be ya be ma ebia ne yamoma ebetumpon ene ade ansa na ebia se abusua ebia nton no nso tumi e wo ho no nso aba enton be ba chan enton ye kan bebrebe on se enton ye wa kona ye wa gona ye wa so ye wo aduana ayoko bachon ye wo sa enton no obian so kra na suni nija okay bachon so atia so obian kra na suni nija ene ye kan bachon ginaye ya wo kan wa semi ginaye no enya se bia te sese ameme komi no obi aba ha se nana me beji ginaye bi oba beje bosom so beje bosom na tete no no de me fan sebe wakwa akosi pete sebe kafra pani yibui okay na ode bosom na akwa akosi eno na ye se ya bosom ni ginaye okay nti ho na okokobwa ne mpaye amamani amani ebie fata se okoye bia okoye no ho sa akosi se sa pani kro ni be fi ho nti ya ne se bosom fi ho no ye omo de ginaye bi omo ye gina bi omo ye bosom and different from say bia na ebusua no ni ma nkoyi ewu obia woni reason na wode okwaje bosom ne de ba ne fie okay obia abusua bia e wo mo reason okay bachon and bosom no mkwaji be fie me bachon na adenzi na sa time no sa bosom no mkwaji ba no ankan kofo bachon hwe bosom wa osuman omo nte say yen ni pay okay sebe say obi ba me fie ana say te say yakọ onyame kromu a ana yakọ chemfo kromu a na ye bia me botaye ene say ochemfo daro ma me ba bejo me ma yare sebe manu sisumi na so dia mo fanche sebe o me mawu nti me pese me bejo ochemfo ekofie se de be ya obeba bebo me ma ho bai na say wuwu ana abusua ne mu awuwu no etuotwa de ya ka akire no nti onim se wono de adwuma ye de ama ne se ommeye ni nti wonya bade a sebe se ye onuma ya bi ena wono no ada no hokoto bi sa bobi no odi abusua ni nya no obeda anse bo no wakata obutu abusua ne so no abo abusua no ho bai na wuwu no etu atwa na abo wo ho bai a nti sa abra ne de ka kire ne se omebo abusua no ho bai nti ono so botai ne se obebo abusua no ho bai nti onya ba no obebo abusua no ho bai afa bo hu se de okwaje ne baaye no omo ana omo odada no before se we ni be okwaje ne ba ote ase ana abusua no dodo na omo nyina beti ase se wuwu ni ntini akofo chamfo frisirim de na ba omo beti ase no omo na ba be dinini abehwe ne so aye bibia na sede ama no sebe ye kakura na sede ye ahia ebi emekese ya akoko bi odwan enti odwan na nye da bia bi kura kwes dead da ba akobi akoko no so abia saa kosua bi ne nsan ye de bebo ne so mpaye ye de be ma na didi e bia mrewafo no twita na duane wodi bia ne ati kakra omo chansen ya hankitua bi ne ati ne da koso omo behwe ombe so obosom ne saa hwe ne saa afi no mo nyina be fifi ho to mo nyina be fifi ho no mo a nkanchiri ma no so ye beto aso no na sebe ebinum abu ne sebe na nanum anim sebe ya de tantade emfa nyehwe enso ne nyina akora no onje mu obekoso aya ahobambo na afi ebedru baabi na kom ne bede na hye no na afi wo sesa na tie de ene ma menjae wo mu na omo afo mu timpempem nti bo hu sesa wuwu no ebe hye ase se ne ye sebe adwuma anasika na afi eka ene yare ya hodo chese ensohwe basa because onko yo ba watena se se mu fi na wo so no so watena se no watena se enti ya na pepe ya na foforo ti make se sebio se ono no so osomokro no so bia ochamfo no betwe ne ho wi a na ene ma hya se
ye basa aha afi no mo sha se tutu anamo a na aka chom se mre bi wona na bi koje busum bi sa busum ne na edi wonya oni wonya twe na wa twe ne ho because o mpe no ono atena ase ne bi emfie bebre mu na wode esa mu manager ni kura no o sa de bo mo ho ban saa chese wo hu se de oye nyina still na mu hu de oye adenti na ne ono mpe ne ba bentina na mo ankasa mo sova anka ono no so ni se bi onko minim se ni motive na ni ti ma adwene se anka mo ko sova na anka mo kai se de bi ebra na no mo te ase no a na ye bi o chemfa mamre ni amane ese ma no sa amane hunu we na ye hu bi banana no mu ye na ye ja mo se to mo so ajeje mu na de na se dey a starting ti ade na ye nkomo na aduane no sa mo ye ho ba eno so emma na afi na de obekwa ba bi ase be ye be ka kire no se boso mo na edi munya monko bubu mfiri ho monko ye sei mame no mo asan e bi emeka se sebe o chemfo edan wo hoi na bi emeka se eja o mo ahunya me da no na o mo asaba ne sebe ya bebo ye mpa ye bi o mbetimi abo ne ba be bubu ne dan no asa atu agu se ye bubu na firi ho ono so oba ye no abosom ne dodo na wo ho a ba bi a wodi ne besi kura da ne be hyefom wodi ne be hyefom nti wo so obubu dan ne firi ho no mo kura ogusu wo ho ena tachrema no a ene ne dinse kantam no sa tachrema no ene bi betimi aba be kasa a kire ne se me na mekofa wo baaye me sa de wo ko fi se me ja wo kura de abusua na ye wo no me ye ma homete sa atachirema no so kura wawu wa pro sa enti kopem se obete ne ho ase no opese wonte sa atachirema na nkasa ekasa e wo no na so enti wante ne didi mu afi mo bra wanyini wo ho no hwe abusua no wa wale bi so ahu enti afi obewari bi bewie no na fe o yabubu no kra be mfie be se duni o bibie ni ho sei so ho tubo hu so be ha sa ni pakro no ware no obe ha ne saa kosise anipa ne maame mo kakra be je atum se okay sa na tie de o de yensom ni enhwe sa ampa se bi o chamfa ya na mo koje baaye no no ase ya so ye dien ya nso a nipa na o chamfa be ware no ne maame be pa beto chamfa ho abakosem obeba beti ni subai bi kakra nti obeware se ne ba no anani nua no a afi no aha se yi se subai no edi no ne the way na ono mo ka se de wositi ne ade no na wo ye sa abre no so kra ebi na sa akola ne maame kro ne papa kro no na wo no kra ye kete ansa na wo ye wo benyina de aba be wo sa ne ba kro so ahu ntafe obiba anu obeje atum se ene se ebosom no onko ba bia ye ka se ye bubuni ye mubu no esi a wo hwehwe me oba ye matale na gu akonwa iso na akonwa iso so na mete ene matale gu so na wa fatale na ne akonwa nyina ahye no wa hye me no wa bubu na tete mu a me na ye bubu me atete me me gu so a wo ho atare ne mekwa akopɛ fofora hye so ati ase achan ntinana se tete no sa na ebia mfa se ebusua no ana se ebusua ne ye na adina omukwaje ne foforo no mo de ba be hye na enwura omo pleko na omo de be hye ho na sa na o kan ye se wo hwe me makom wo hwe ye yakom me ne mata na kom ana se me tie me papa ba kosam no kura no a me papa nua panyin no eye opani santu no okay okofa onyame free bank ko baaye no ono okofa ne baaye first na wo second se de be ya abusua no benya ho enkwa atena se ene wo musika sem no mo adwuma okay enti me papa ne de wo bisa se ba se akom a me so de mahu no wo onyame ho bebre ne se wa wo bekọ kedentwa na amenkwa bekọ akofa na ban bi kwa nya wa akwa na wo kan most nya wa na obeware wo nua ana ase wo ba sa na mahu no enti mpapa ne bisa aye no ono papa ka kire me se o mo ka kire ne se onyame be ware kura enye ono me papa no akofo onyame ne ba brem no ono no be ware no ampa so wa me ware no me papa no be ware no achoso ati ase enti papa ne de eye wo kana hodo mienu ope na hobambo ene awo no eno sa pese enkwane ahoden no ne se de be obebo adwuma na emom o ware woni fi a ope enti o kana mienu so ati ase enti na ma wonyame eba ya obeware ye no
Okay. Nti de wo de wa no beka wo kwaje wo de wa no beka no. Se wo an patron. Nti nana yenhwe se ginaye na abefi ehye ho a o kase se ya ma na aduane na busua ne tu ne pa ahwi ni ade ye ni se woni ho bi obeba beware o ware ni pa na se bia feze ye hu si wo wula ni pa no ne ye ni ade ni etu ho ana mo ye koye se bia mo na nanom kwaji tumi wi de hye wo no na mo ma na aduane ni no aware ni pa so mesi eba se na etimi ya mamle ma ni ja na wale ana onja ne da waba no waba o nya ne da until say tachirema na kwaje no asem o kache no sa tachirema na na beba betu ne fo kache nsisi se dem de wo ko nti femi na na so eno so ye kan ho asem enye na asem o sa ndi pa krokra ne se bi ukotu na wo ho hwe wo ho okay so atese nti no onkoda okay onkoda nti bia ananti eni achincha na yede nema bebrebe keka no ne ade aba sa nipa na nkasa no otime ye stabi okay nti na betimi aba se bia ukope bosoma na ginaye na bia wo mfa ni mbefi ba wo ko ho na akoye amamla so na oba be wale wo fi ye wono no wo ho ye wono ba chan ewie wo mu mienu okay tetefo ne de no mogiba tetefo ne de no mogiba na ena on say ye wo say men kwa matuma na mo me ne me yefunu mu ade okay ena matuma na mo me be say me ma no se ni de obekwa akoye eno so ye say afebia obekwa akoda ase eno no wo ho aha ena ye wo say wakwa akoje de aba unya kwaje de ba de a aba ba ye busua ne nyina eti busua ne nyina japade patwan ena say wo kwanso so se obi ba hanso no be pre oni na busua nso nyina nso a ebi ameka say eye wonko na oba asuma no na be pre busua ne nyina eti afe no so a eye wonko na wo beye obi wo ho no mo ne se bia ohwe ba bia waduru no na ohwe de we na busua ne sitie no se ebi odi ja obi kura na se o kire obi ho no mo a onhwe so nko ebeba ba ye o mo so asem da achi a ono a na ba ye otimi be ka kire katachi wada wo mo chemfo we de nye se mi be so a wo hwe na be bu anim tie ana se me be ye bibi boni bi de se ma emre nkwala no so mi nya obi a obeba be simanan to wada wo ma esisisi a no ebi amamre ne amane a me pese me ye a me fa se me di twaso ahobambo no me di twaso bia me pese me beye enye sa ebe da na to ano abo so ta say bo so me be bo ho bai sebe yesum ye nyame afoforo so mo anyame afi bia o mo koda ase ko na ase asore ne na sefo enti eye sa na yenso ye nyame a yenso yesum wo mo no afi bia so obo ho ban hwe wo so hwe sebe wuwu akese ne ma kese yare dom nkwanhia so ta ase na afi ne beso na wa ma ameda na se a ono so so hwe dwuma wa yama wa ote wo nim se ne oyema okra anso weni adwuma no so bete so ta sa ha enti wo hwe se afi de waduru no ontumi ntoa so biemu a otwa so no abeye na mane nyina no watwa so wayi oni ne bushi ne tie free ho no watwa so acha eno eba saa no a ene ne da bi enya manso nye bibi da bi e wo sa wotena se bo so mo kro beti ase dodo ene na chese ye na nanom de ne de wo yi a wayo a one wo yi a waye me ka se bia na bia me na nanom te ase no mo koye bambo na se ginaye no ana mo de bosom be fi bi o mo ba bi amane ye die ya o mo na bi amane enti me nkosi se ye de bosom ne beba abra busuanim emma na nanom bi ofasefo bi enim da oboa sa wo do be ka sa bia intro chense wa meto anasa ne maame no kra wono so ameto to no ba ne mpanimfo ni nyina asa ene obeto se ewo ho saadi onim ho amamre na mum se beba se sebe na menka menkom na ma sebe o nka me katetefo no ho a ma kwa akwaje bosom no sa abafi na me bakra menti mi anka ankire ne da na aye menko akokuom dabi da ko me frame ba no yenko anwe eno na yeweyo enti mi nya possible say nananom de ade ne beba wo bia ntimi hu da chese bia sa anim di omo na no nim no nyina bia no nyina afrem dia ene de meti ase okay once na bosom na wo kana nye ni nyina na me fancy bia de chefom na nye ni nyina na ye de besi pete bu se ya wo behu enti me fancy say ye de a chefom omo no nim
enimdie wo ho no omu nyina ne ho eba sa eno so timi sorry kenya no ho bedi mu a nchirima ni nya ya me say bosomo ndi nyo ton onye na se bia obeware e bia ovula obi wo abusuani mu a se ye den ya obetete no kopim se bia nipa no be pese on se wa hwa se be ma ka so pe oba o be ma bi wa ni abre so pe oba na on so won fi no on se do be si atete o ye nipa fam ekura obe ha wa dwen san ufa ha wa san o be ka che no ma worry o e bi kura o twantro ma worry o se da e se obe ha wa dwen san nti na se be o mu kro mo ye ahonhom a o mo be boye ho bai ono no nim se ye ono na de o maame wona na bai ma ne be wo wona na ba kono ma wona na ba kono be wo maame ma o maame be wo long process no so oba be bo mu nyina mo ho bai wo hwe nwuma a waye no wabusuanim e mo wa bo no wabusuanim o mes on se abusua enyo na ehyi musika enyo na gumu awawe sebe enyo na ekunkum mma enyo na ema munya patuwo no enye saa na emo wono na wape ba bi atena ana ode ne nsa hye ne demre fam no wo hwe mo nti yes say dia aka ne ye mo ankasa mo hu matimi mu ene ne mo strike for abrabo no wacho wati ase nti ekoba saa no a ena beye nti se de ne ye kana wo kan asabi abusua asem abusua bie ne we wisie mpie mfiri mu ma abusua bie ne wa menseni ewo so ati ase nti se ono so benya hu se nkrofo ya atwom ho afiri ochemfo ho se do mo nya na hwe biem ta mo ochemfo so apene ba bia tan sa abre no sa sebe osefo no so sorry no wo kutia mo nti ka so wo ba me ho a so ma be ka cha wo se ade sei na mo aye e na ama mo fi abonsanfo asori atia mo no da bi o da bia na so ma sebe e bia o makọ ba bi na ka cha wo se bosom na mo ato na jenjem no ono na asori bosom na apene ba bia atena ana mo ho ana fe de adam ankasa mo so ntokwa okay acha yesa yenhwe de mfanse egu ho edan wo ho na ewo mu na yasisa kogu yanimu na bia be 30 years ni tumi ni mba fi ho bi mu ni ade kire se eno de edum gwase aka ni wo kwa na wo kwa se toilet de onko ba bia me se acha ba yo open my me bone e ma hu se open my me bone eno hu se matale ni biduku yi me bopa akonya we nso metina nka nti ene wonim se onya fa konwen fa atale fa duku ya ma fa wa me nso so me ma hu ti mu adwen nti ne magya tare ma wura tare da se makonya so ade duku ya ka hu na wo ba ya wa ba fa atare ni akonwa ni duku na de akogu ya ni me wa mfa ma ankobi nti ma sa ba be gina ba bia me gina na eye den ya me se nya akonwa atoma so eye den me se nya tale fo frase okay nti sa mfa se 30 years na wo maaye no okobe bia ye nananam kwaje no na a o twen brepem a obeba fi obesan be fi ana onkoyo woguso wa haya je so obebo amane se ekwan abusuan de mafaso ni sto na o te fi wa emeka se yetu ni dan no na basa na se bi wu basa djuma se ye ende wura se bi abusuan dodo no amu mu ma o se yes awawe no ne che se na ne ma ekoso emu oya wo gina ho enye wo na eye mu ba wo no wo gina ho a ohwe ne ye ana mode aye no no ebi wo ho no mu a ebi kura na ye wowu base etimi na ye ne ya se ebi esa nipa ni bewu but no so abon konta we na che hu ahwe se ekwan pa abusuan we so de me fa aso enya hwe na fe de betwa mo nsunum nko ana etoto mo so ata se ente didi mo abehu ana bosomo no wa ka obi se de be ya mo behu se wo no wo ngui yensie no wo ngu nso oti ase da so odman koma ba ko pem so odman koma ba ente no sa ana na se wo ba o ye de ne ko gu ya ni me atu na gu ya hye no ya ye ne se no se han abosomo no mo bo mo ne den Homo sababaka me dunyame so ware ya e de obo ware obusuan me ni den no na won say be kai way back na asofo bi no mututu abosom na bia mfanse ginaye na mfanse aye na bia ye di gold ni ade aye no na bia wo hunim dia na bia wotu na we bia we yi gold na free mu ni ade na ekoso se yetutu abosom ye dwula abosom na ekoso nti se mfanse abusua bi wo na se bibisa akomu wo abusua ni ma mfanse ye yi tumi na bia ginaye ni mu agudia eno che se still na obe
But so say I some me gidi say wo kakra da fi. So enti e ye usika say wo de ato ho se bia ye eni so asem na making obi a wo kakra wo no in case of say bia ba critical obetime nya kakra na wo de aye eye bosom no so se be sika na e wo na anya wo no eye ne dia so tetefo no na se be sa agudie no ya de a eno no mo de ye bibia nti ono so de a me ka ne se so eta akwadwo ta ya o ta fie o e bo na boswa no e ma ne mu yedu ko se be ye ni pa kreska ne ye ho a na ho tete o na wa ye ha obi ka sa won kra wo mfi upia sa wo yare ba won yare skeni mi ho na ma yale te be sa me mpi me hye dem sa nti ono so ne de a e bo na boswa no nti se wo sane a wo be sane sa ne sika na ni na bere wo so eno nkire se wo onkoi na ne be bere ba hwehwe ne sika no so ati ase patron sisi youth ya be na ebia ebusuanim menkwa ebia meko baabi na ebia nkwanhia besi na ebia yi mefru ebia me carries wona meko akofo medru ho na esayema mefo ye na nipa na pm na mesi fom mama obi fofrafo me ebia kwansi meko na ebia ka na da ho ebia me gina ho me hu na ka bi betwa fo me hu na ase bibia hwemme e de mesi nchen oji bibidi meji bibidi Meka se bia sa time ne bia bosun bi ya ye kwaje ne ba fie no ai se ye kwa ye sa bosom ne wo ho ba wo mu no uji bibidi se wadwen ma ofie de no so kra na abato se megina dwom okomo otibua emmu me fo sa ana wo sabe wo kasantia okay wo hwebi ejidi so atiase enti momo sa na se mo sa abusuani mu a se bitise de wo ka bibi bone beto pa suma na hu se wo no kra da ache bi so ware fie ho no ma wo ni first person na obedi nka agina tum bi kran so na na aya kwala kra obegina tum se da bi we ye nhwe na ye moa na wo mra fie no meboa ye enti on hwe ma wo unkowu okay on hwe ma wo unkowu na wo ha obi nto tete de na ye kwaji ba fie no se mfa nse obi wo ho no msisie na bia wo hu se bi wo ho na bia mo pese omode kwa enu nsa no mo twipiri akonfo mo timi kiro mo bebi a kwaji mo nana no kwaji ade no free ma omode kwa enu nso ye hu ama no de obeye hu amamre na sebe okokonfo no so ho a ejidi se sa akonfo kro no so be kiro se eye Christmas ti before se be ba be fa bosom na kono obedin ka de akoto sa awon panimfo nani ebi kura make say sa awon so so di kanfo ni nyina akọ aka chiri mafo no na me ya nana no be fa bosom bi se ni enti awose sa awon no ena ye amamre ni bi wo ho no mo ye amamre mo be kiram se mo be ye we na mo aye wo ho abakase na kire bosom no wo no mo no mu bi mpanyimfo na asa tu o mo hu nipa aka mo ho ama mo aba abase bibi a kire bosom no se asem se ni na wona nanu maka kire enti wada roma enye ye pe se ye ba be fa wa free sebe abusuan wa betena mu emfie bebre ye betu asesa enti ano no wa mamra ye bedi nkan aye ye beja bosom ne ho na sebe omo asa akọ okay mama sa akọ ye omo mamra bi ansa no because sebe se matena kroma se emfie bebre na preko pa ya ba ye se ye betu mi sisi me mo abo ame ho so on sa menko me kokra me san ba enokra enti ombedi akwane aba na ya amamre ne san until say babia bosom ndi tifiri no obeka kire mo say ye run what yes afedie ye mafa na nkonti da say ye ba be fa no ti sa amre ne die ampa ombe ba beto abusuan no mo na o ma ya amamre etwato no mo atam bosom no mo do ma de ko ene de obetime fra abusuan okay na ye hwa de bi say tete no yesi ye nananum na bebre wani omukọ hayo even omunyansa mu no omukọ timi de omadwen ye bibi ma ne ye adwuma ye mfa nse obi nanako rem ene bi okohu bi a ese bi agina ye bi wo ho ba bi ene ode ba fie se ade de be ba behwe na ma ye liye e ma menyansa mehu se ebe menyansa mu mema na hu se ebe memehu se be boa me ne wakọ akọfa na ode aba fie aye nim na chi na ye nanani ni ho omo maka nyina eni ho a na sa ye ni nchirima na ye be pese sa eno so ye de kwa ye be ne den eno no die woni ba bi a wo de ko ene ti se me de ba wo ene wa ye ko fo de me ba na na de aje me de abla wo woni ba bi a wo de ko ba cho
minimum ho asem kakra de ntia minimum ho na asem kakra ne se on se wo hwe bia maternity na se be ho ye village kakra ena me papa mo so na omo nyina ya abofo papa mo nyina ya abofo nti na chese omo koba beka mo nsem ena me ankasa ma ankonkra nka mo afise me yobi a na me ben me papa nti wono oba anajo senkra me na me di first person me di nkan wo sem papa ba nti ebi anema no woko ho ye no sebi oyiri no woko no na one me ma me di ho nkomo me nyina so me tene na so na me so ba me kai ni nyina ya wabosom bi ewo ho on batire so minimum ne se me guso kai nkomo ana me papa ene me papa na okofa onyame bae ne edina e ma me ho se eye bosom ono a ono no okofa na owuram sam o kokum woko na boa no me papa tete ne saa me papa tete boa ne saa wonya boa no ene woto ne tuo bia nso a obe trazy na namo so saa enso bo hu se brother so won so onto aboa no saa eja satam so na me papa kom me papa na waben penfo de ne so ma bi papa de no waben o ono hwe bo so mi ni okro obe hwe papa de no waben nti otete aboa no a ana okọ dua onyina adukrum onyina kese pa adukrum no ko hu se dodo bi taya wam esi ho nti ohun se ade no ena ohun se eyaboa no na dura nti otu ni tu a ho ne bia okodware eyi bai ni bibia free no na papa epeja aduro no efree ho opeja ye no na boson foforo sa wo ya wam esi ya wakese no ase enye wa ampeja no din so no aduro no mkosi baabi no teta aboa na nti obo aboa ni tuo no instead of sanka bi obedi aboa na namoso we ni na namoso no sa akon ekosi nti okoduru dua na se ho no hu se afi aboa na ebo krakrakra obo mpempen ohwehwe na aduro no aboa no na me ka kire ohwehwe na aduro no na die me papa mo de omo honema omu na otiese nke benya ba kwasem pan na me kra ase me free ho ache kakra nti nema no bi won se me refi nti aboa na hwehwe ade no a onhu obo me papa di kwadwo papa se friend kwadwo ye boa kwadwo mesrew famaduro ni ma no e ma minwu na me ne enipa asemasi na me sha obo se me metwintwan wana mu bi mu da sa aduro we ene bosumu we efiri me pem so me de chew me free ha kwara o free epomu ho kwara akọ ntina se wanya mbaba so se wanya boni diama na ho se ye nipa asemasi de won so obekuno ana ono se mo wo nkuno na ono ankasa kwara na se wuti abakosem ne nkyiremu ne nyina kwara yesoma no me papa nti eno na wonya me papa onyame nti wonya me papa nti didimu a na chese kakakakra sa no na me papa kan se papa nso na owo homobro na otie no ena ho a wode okofa ne dodo no wode bai no wode ne podua etum to de so de podua na tum mprenso no to wo so na ho no na aboba ne nyina epurugu ye ena wo kire ne se na chiwade ni denti se de be ya wono no be gine di se onsa ama ne so biem on mapom ho nso biem o firi ho o jai bibia e de che no enti ampa no jai bibia de che papa ene okoye na papa nso de pa fi enti no e ma na e ya nuafo papa se kire papa mu akon papa ni ma akon papa mati na sa nuafo no o mo na kwa aye no hayo no ti ono nso so ba sa na no ono mo hwere ma ho mo bo no bo hwere ma ne fere ne nuanom se omo me emra fi na de se ni na omo de bai to omo de bai before me papa no so kai no do kofo nyame bai na wafi no wa been rough brother na me senso ye da so ho hankam ko jalibi ne wo ho edusu wo ho ba ne ko jalibi nti ono no se de ekoso nyina na papa no so asore te kwan no
te ba sa ono so wa mamre obeye se de be bibi bone nto me papa na ono so ye na mamre ne saa nti bi mu ko ne bi mu ofie ye me papa na okofa onyame bae no so ono de obeye wa ye oluman oye oluman enti ono na hayo no onkobi ba de be koso owura mu hobi a ono no tifie nso na wahu na wo ye ho ade se de be bibi bone ento wo mo ha nti before me papa me be free se be ewura mu hobi ba be dru fie na me papa ne friend papa ayaye ne papa sa nti na papa no so te kwan no etwen wo mo nti wo mo pie ye na no se ha mo obia mo ayade ana chese wo de bae nti so te fie no hu de e be nyina da onim bibia nti saa abosom no ye yeso amamre wa ha enei na me kaka ya me kayam se ha saa abosom no woni we no ne nso we nti ye wo efe anyafe manti bia ye de dware sa aduro no ewo ye fia ti sem de jalibi enti mbacho se de all kasa bia wo bi ko te se ahayom eni sese no ewo ho a wo mo kofa ba fie omo ebebo abusua ho bai ebebo abusua basa nipa no wonya free mu sei na wa ampe konfo bi ana se panyimu bi ankosusu ho anche na amfa nya no ogya no wa mo abusua no munim se ye de ko ana se ha dabi nti won se me papa de edidi mu ana ne mama enu abekom ena nyankopon na agya da roma afede abedi ye so that sent ye de ye eguso eto aso saa ye beto aso akopem so odman kon because man kutu yanko no papa na achede enti na ebasa na obi obetimi de able konfo bia na enye so ofitin ya so na de koma konfo bi me wo de ba menje da bi enye se me before say me de kra me de be free bre mu aba ha se no me papa na sebe okofo nyame bae no nsem papa me anka sam papa ne be free mu ja no so no do tena ase chei ono no so wo kire me ho ne ma chei ye mienu kra enti nteme atati me free bre mu ba ha be ye ho ade so ati ase ye wono emre bi wo wa ye ho ade atati me ba ne aye ne wo ho so bia me frɛ no kra me kwa me tumi ye de ye ho amamre enti se wo no wo pese se ne kra no me papa ne wa asem one ye kan ya before ansa na me de free bre mu ba ati enti se me pese na me de kwa wo se bisa abisa ko bisa me papa no nyame na ejama daro do da onyame da na chiwa ko bisa na osama ane se sen so ata se ntinya se bia sa abosom ne bi so besoe wa na ofiti ya no ata me de se ni senti bofoje dabi ono anwe awo konfo kro be je so be dan oso ase but what if say bia nipa ne de ba ebi onim hunim de ba hun se wo ye konfo de ba na bia afi bia na daboni bia wo de bia obeye ni ade dia eno de eno kra no okay so obia na mamre nti bibia wo be bia me de tumi de bibia me bia me din ka bisa me bosom ansa nti so obisa na bosom so obetimi age ne nua no na jano no nteje no na edidi na wo no so didi bia wo ma ne bia didi a fine na emom ye mpe je eno de ye wo mpe na me na mpe se ade bia woni wulo ade bia woni wura ayofo na chese na nata ene no etwetwe nkomo edefa eye ebusia ginaye aye nananum edibedue efie no nana obi wo ebia wabeti abakosem se bia omufie na ebia ginaye wo ho anase na abosom wo ho na efisi na ni fie ebia obeye mfie eduesia enso wo hu ebia tumi ni biemu a eno chese se mo pe ho ade ya ansa na ebia saa de wonya duesia na obefiri ma wa firim bachan sena ena ya ka ho nsem bebre no emfiri wo eguso wo ho a na ne dan ne yebubu agu so baba bi ote na oguso te wo na no ya kra ye ko kro wo mo se kuma se pete mo ha chese ya ne moye o nsempi ya ne moye o hwe pa se we kra de chese ebusua fio ebo ania so ya na edan no kra de mo no bosom se kitchen se tetefo washroom ne bio kiti ne de bosom na kohyem na wutim ho se for the past best 12 years so say me hu age 20 years kra ye nwura dan ni mu emmo achese bosom no menim ne bibia besom a ente bibia besom bia efrofro se te sa anwea ade aka ya wona wosim no ene akonwa na so mo de ne bomo ma no
asipim ni binti enwoma na wote so ne nyina tete na me da me yesu anesa aye me de enti abusu apanyin no onyame aye nadom abosoma da roma me se ne tonso nyina pro o aba say se wudi odidi onde mu ondidi wonnim kra abosom busa ne se enti wo pa che se wonnim so se amma me ne ye bibia sense ma me wu ye de obi amura dem hoda ono so be nyina nya be so be 70 years so se yo ene se na den 70 years no mumulem and be 50 years because to me atale uso ma na e predia that means ache da me call no me reho ba fi kura man di reho se omo nyina so tifie o omo tifie na anim de efe no oya busu apanyi ne sa wie ya no wawale awa ka me ma no ho o kan go omo mosi asa no o kan ho anu wawale wo fie nti se de o ye no se de o mama ne dem ho aye ene se de o chese ne sa pepe na papa na so ye nze ya kama ba se wo mama ta ale ye me atete ya ne ho so de se wo pepe nana wadaroma ye de ebusia fanse jina ye na anase ebusia de na nam kwaje ye ne wo fie ye hwe tete no de no ene ne die se ye ka tete no de ne ne de na nke beka se ye powerful pa wacho ne nyina ye powerful sa ne nyina ye powerful me hu ni se sisi de no wutimi de ko tete de ne nyina na me beka na ne nyina ye powerful na ene ye ya ye komo no e ya asem o beble inti no o say akobra ye style a she ya na adawa na asem ya asem o na ene no first no tete no ye kan sebe bia nka me papa ya me kana asem ya kopuri se oye ne na amafo ya bia ebia niema nkoche ma me ne mata na ya nkomfa maye enokre nkomfa maye pato no woye tetini nti woye ne bibia so setete sem woye ne bibia setete amamre ene dia ayini wo hododo pese me nkuminya nya atwom sa enti ne no obeka sa ono nkwa pese wo bin ono nkwa pese wo ben me na memfa ba na koye yesisi na kyena na de enti ade no eye 10 na waye no 5 so enti no e ba se o ma so de asa akwa na aye simple so ata say but abosom na de se de omote free teten eye saa na omote omode saa na omote na yen ni payi no ene ya ma na aye bi but abosom na de se de atetefo de ne tie ne me de me huma abosom na de se de atetefo de ne tie ne saa na omobusu tie sa ya ti ase na ye sorry so ma ebi wo mu fie na ebi a bebeka o me ko ba bi ye se o bosom no cry ye nim ni nchi eni ade no efutu sembe na wo de be ma wo mu e ti se de na ebe fam a o ma o story e fa ha yo fo de no to ebi mu fo busuan ne fo na ye nsole so but also been to mo fo sese sese dada bese busu ebi a o ma ba beto se ebi wo ho na o motu ho na ma ye hu kan cho mo se ebi efiri ha na efiri ha ebi krampo mo pese o mo koye ho amamre ne amane se ne be ya da bi okay se ne be ya ebi a betimi abofie ne ho ban back be sa ya adwuma bi omonyero mafutu ane so omonyero mo ho antu anamo na eye de ya se de tie bia o benya ne pomasi bre ama wasaba babu abusua no ese bibia ye kama na namba do ene da so no de won tia se bia best se obefre no na one no atwetwe ho nkomo je wadwen kire fegu comment section for my yakramo ene ni je so kwaba nananom som ena afi no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiensensam afi so ye setiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no ye betimi aba onchen ne aba beginchiremu ye betwa pimpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo kro kituam na se wo hu ensuo bi a na
akosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tete som eno ena ewo ho ye betwe apri ye nananom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu komo ubetimi afre ye beba ne no aba bede hu komo